Bedofo mama ketche ni eye obi ni ma obi kire said you me ne mo kai no no nwotwe no aboane sa aija matam no nwotwe Ghana no nsia mini ya sabre ba bia obi afra onua no onua so fra onua yonko fra yonko eye obi ni ma obi kire ane ene ye be kansam e de akire se be nyansafo ba dwendwemba wuti asem ya no afa ba bi afrim ba bia obi afra wo yonko na wontie de ene eko ensam yenu na ne wobi nima obi kire ye de ebremu obi a wo Ghana opese oba ha enuanum a wo kurom ha so a ohaw ene ateti bi a omo afum no eno no mu nua ba mama ka kire matu sasemi ho anamo me nua sabre ba bi a wo bi atie eye ye nua ba ma bi ane ti ka etweti efi sabe wo di bi afacha me e wo ye kuro ndo mahinkuru me nua hwehwe sa ka ye chi akwan sabe ye be ya wuti efi emu sabe ye be ya wuti efi no emu manho bebre na ebubu ama adofo ene abusua bebre etete enu ntinne ba bia wo bia no me kamfo de ama wo se wo de ye kuro ndo mahinkuru fa number yi na fresa number yi wo frɛ number yi pe ti efika no ebe bakura dodo mini ya number ni nie 015 21 37 336 wo de frɛ number no da bibia wo bia no ebeba na ya ba betwe wuti efi ne sɛ de ebe ya o manho ne mu yo ya de nyon kakra bi ebe hyase ye oba pa adwa ye ho agye ni no ene anwumre yi ba bia wo bia no sɛ de me kai no ejatiato nipa binum beko prison ewa burikire ha efi sɛ de ma yeko no jamra wo buwa no ye jamra wo buwa no owu ana asamasa ewu ya yete asi ye beka no do okọ ba bi aba ade abasa obi so ba bi yo wonderful what ye nyina na me ka kire wo se ena dwumadie no enie abaya ye jama ya bai eye start and right enie nsa hyase wonderful asama me ne wo beka nei aka kire se fere onua na onua so fere onua na nwotwe na bo kwasi buroni tam ye mfa ni agoro eda so ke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  enie o ba bia wo bi atie na me be kansam na kire wo eye jama ya ban start and right Berlin enie se wo huni yi a eno no jama crown no da so no ane aban setting so stamp tin so hwe eye school ni ya de tena brochiro Ghana ni so obo degree nko a na jama eye broni krom ye di nyansa ene nimde de hia ne se wo betie broni no wa manate de wo passe na wo so wo beka de wo so ehia wo e de a kire no enu tinne wonu ba mama kachi me wo ho ma nua no Ghana fo maka kire se nye Ghana ni nti Ghana nsam no nko ane meka enti ba bi a matu anamo waduru enu ne me be kansem bi a kire wo ebinim nisuo ebinim atete ya be fa mu aburukire obi so wo Ghana opese oba ha enu ne matu sa anamo yi na me ka kire se me mfa nhyɛ me nko ahu se de da bi anka kire wo no me de eminim ebi nya me da no me ka minti me mfa ho nya mfa nto ho sabia mu sabia nya ado maame yawu ni maame wuo ni papa wuo ma di awomawuo nti ni nsa de bate sabi nkunu mu da nti ni nsa de kuna na ya ya te ane eti nsam na ndi oba ne no nya daage senase me beto bomb say bria anio ene agrana yede na odi etie ni nyina ya yira ne yede nenamu ane me ba kwa free as mama kachi fm eno so be bo kakra odi etie mama kachi ede da ba bia dodo na kachi fm mama kachi fm hey mama kachi fm no on pen ho asem na men ka bi ma we e start avant hey Berlin start avant lawyer yama ya ban sa wo Berlin hey mama kachi no me ba ma se bua me ba me de ba ye bi
bim se boa ebe ye kekire ne ki boa aba se boa se mama ketre FM ketre FM ade enyo na fam sa no na tese dwumadie no ye be hyase odofo ba bia wo bia ene medika ya kasa enema bebre ho nsam na etwa wo wiase yaka wiase a maka cho se nye Ghana ni nti Ghana nsam sorry na me no we ba beka nti sa me no we beka Ghana nsam de a na nne ensanu mienu pene betina yi obi a wote Ghana opese oba bruchiri na obi a so wa bruchiri ha ohaw bi obi esisiw obi pese ode ade bi gu ani mase said your kwasi broni beka se obi pese image o ma we image no no pese o tarnish we image no eno ho nsem na sabre makwaje krata e de afri start invite Berlin enie odofo your telephone number is 01521400810 minua asem a me beka ne no eye wo abi ato ebi nto wo a mepa wo chewo enfre ofra a ewo se baabi a wo bi ajamanfo mum titiro na baabi a wo bi aga na ni bi a wo baabi a me nsa sa lawyer fo ye wo Berlin hai ebi wo baabi a na wo jaman kura bi aso de a wo de frɛ number no lawyer no ewo se mi hu asam no sa asam no ye no kura me ya ni media ni mu ene wakɔ lawyer no ho mepa chewo emfa obi asam a enye wasam emma se obi asam de obi dia ye obi ni se nipa koro no onsi nebu bema ne numaduru aye no eti so obi aye wade se wo ye oba se wo ye bema se woni nse wonsi wo bo se ebi asebe mpanyini ka asem bi se ya so atuduru aye no nta nti se woni nse wo so atuduru dia mpa chaw me so me ye cheta ema magibi no wanhwe ye ajabetom eti obi aye wade ana se wo hu se de nipa bi ede aye obi no pese nipa no because ye beti ase no mu ansa na lawyer beba mu no ya manipa no ehu se kuro we aye jaman kuro no be chechire me maame wo nana na onka ho abrofo be ni tokafo ne chechire jaman kuro we jaman fo be ni tokafo ba mfa ya nana no mama kuro ha sabe England kura ya nana no nko ye no ye ni kwan bia wo kwa yetinya de ye pe enti na masem yi no de enti ande ne na bebre no me besi kwan mu na me ma wate ase se kremo ani se are ma abo akontrofi are ni sumane ne nani de wani ehu mpacho mfa de waso ate e ma asem we mu na mo de wani ehu ena de obi so ewo ma eha no e bia wo no wate me nua frɛ no won saka mo share video no na obi anya video bi no ntie niam a ekoso eniam bebre na ekoso odofo sade da bi anka no wo beto cement wo beto anea ansa na blog na obehye ma na duru ba bi no mesi ni ne ba duska na sese contract eba na obebudan igu a ne wo ka wasese contract ne budan ne gu a anka udan ti di obeka ne se kwan na tene odofo ne kwan we ma ne tene ma wo se kwan we etene ma obi a wo so ma ne tene ma wo se kwan chia ma obi so a wo so ma ne chia ma wo ene mi ba bejemu mama ka chire me ba bejemu sama ka chire wo se nya abotre eniama bebre ne ye de agua kwan mu hwe ya ma ban ni o me utuntu a wo se wakrabo ntutu no no tutu abesa yakrabo no wanhwe yi a ubedem wanhwe yi a ubesu wanhwe yi a wo ma beye mobo eni nti wo ye bibia kurom ha be ma police bribe kurom ha be ma lawyer bribe kurom ha be nka ne be pemfa nkyere lawyer na mu dise de abane na hyehye enti ebrochire broni kurom aye de amani ha no eya abane mra na eya adwuma odofo tenase mini anu ma mo Ghana mo pese mo ba ebrochire ene me ni mo bedi nkomo me firi Ghana fo no ma na fe matiasi ebrochire fo ye de so wo Ghana wo pese wo ba ebrochire de kwan ahodo bebre sade ye nyina ye nim ye nua bi no fa Libya ne be de ba be wura mu e wo Italy
Any nkura bebre so binim adu America binim adu Germany ha ebi nso wo UK ebi no Canada baby bebre Belgium Denmark baby bebre na nipa no Holland na nipa bebre no sebe be fa ensuo isu abebaaye obi so de visa obi so the skrata akra free ha no ko ware no obi so ba invitation na obeka mu obi so school na ode aba beka mu enti abrochire de ane abrochire te say yade obi a ne sade ne de besi abonafa enu nti enne saafo yinum ne ya ba be kire se wote Ghana kwan a obefa so aba de eye wa wasem na monno me pese wote Ghana ho no uhu se wo ba kuro we mu a eye Germany kuro anwo mu no emu asane na me be ka kire wo Germany kuro na wo no mu asane me be ka kire wo enti minua baabi a wo bi a wotie me nne me wo Germany Berlin ma kwaje krata tumi every Germany me lawyer bro German for be kan start invite next time pusi so se enema bi a ekoso me nua be ma bi su a wode ba mi fie ha na me ka kire ne se asem ode aba no de eso sene me enti gise nkohu lawyer ne lawyer no so atim ne matena se na kire me se sa adwuma no obema abaya mankwa na mama aye efri se ehu se ye adwuma pa wahu se ade a wumu no obi abu wahu se ade a wuchire no eye bi so akono de wahu se ade a wuhu kura wo mpese wo bete ho ase no wahu de obi so apagya ne de aye wahu ball aso ade hwe ba bi obi akofa de abesie eye wo bi ni ma wo bi kire mama ka kire ni trase mini a wo Ghana opese wo ba bruchire de amepese wo ti ase ne se wo firi Ghana e ba kura imu a nipa a wo ba beto no sa ye wo nua so ye wadamfo so ye wo ba so ye ba so ye bema se obehia wo bontene kwa se oboa wo odofo de ye wo se wo hunie sebia nya ado abroche kura yeti mu no ye makura ye ne beti no de ye wono ankasa akonu suku awi oye adwuma abaya hihye sika e wo se wonya ono so ne na homache kona adwuma no abaya hihye enti se wo ba ne te wo nchen kura na sika wo benya no abane epesa wonini mienu no musika no moka bom enu nti sabe ya ba kura yimu no eniema bebre ne ba bedi kan no bebe fam yeso a ye ba ye be fam ba so abetu bi so ba be fam wa wo so pese oba no enu ne mema wahu nti se wo bedura broche ha na wotu obi nche na nipa ne ka kire wo se minua ba ma tua ensuo ka tua daneka sebia wabedru apa adwuma ma no ka kire se tua daneka e we se wutia kire se kuro na yatim no sebe bibia yetua ho ka enu tinne se wote Ghana ne wo ba bruchire kuro ha enkasa wo maame nia enkasa wo ba enkasa wadamfo wo bedru ne nchai de ode aye papa eye wo na wote Ghana na wo ba no wo ba wo maaye no otua ne maka de na so wo ba no kwasi broni enim se efie wei edan wei ye dan baako dan kora baako a e wo se nipa baako ana abroso kura mienu enti so obu se niam bi akosora e wo ensama bebe bisa no me kan so ya ban eboa ne kakra ban hwe na sa nipa no wasem ensem bisa bebre ya be kwasi broni na be ka no questions no ebe bisa no enu nti sa wote Ghana na ya wo se wo ba buruchire wo beto wunua bi wo beto wadamfo bi na wo bedru na odi sikasema hawa papa maame bra sister hu se efia wo ba mu no emra ewo ho eno na hwe aduanom afa ni masti kwantempo no menua ba ma bi ne de na semba se oyo obi ofi Ghana ne ba buruchire kuru ha na obaye no ansa na corona yi obeba nti nyame ado oba ebe mfie mienu ansa na corona eba enti nipa a obese no sebe ofri Libya ne ba Italy no ofri Italy ba ha enti obaye no owura bi krata na obi ade ama na ode ya adwuma enuanom ensam nyadagiti sende fama wunua bi na wiase no eniama bebre ne ya ede ohawa bere yen ewo broni kuro ya ba mu no adwene na da Ghana nkwase adwene na da mpanyimfo binum tim aburo na ya mpanyimfo bi ne bedi odiye no enu bi na nipa bonefo bi bedrobrechire ha benya ba bi atena a bepese beso betena nipa bi nko so ne beku nipa binum ama nipa bi husa akwantuo emu nsem awere hopa yie no abrantie de krata yi adwuma afe ene boy bosome nwotwe emu ani corona ne baaye
hwe sabi obi ofri Ghana aba a wonye adwuma woni krata na odo krata ye adwuma aban no hu se yade ayi akodi ewo coronavirus abefa wiase nyina no ya adwuma no abema no bema ni gya ye adwuma no adwuma ni nyina ebrekiye na na chese be sende sika obi a be hwewa sika kakra sabi wo deserve na say wo sabe de ma no aban ne de ma na we na brantie de na nka ne bosom ya ya abeso na wo se papa na manisika na sika no ama yade baaye bosome ne so yokoya papa ne ka kire ne se na sei krata na enya adwuma biem enti sa sika ne de enya ade a metim di ama wo oh ale papa mesrew woni me nche na se me so wa man sika bia meye den abrantia ne beka Ghana ni papa panimu no a sebe mpraduasa ne nsa hia sika ne so amfa no oti so de kwa adwuma ne nipa bone ne nkwase yabuo betete ma sukuro nha ba woni benje be manti no hwe eniema a ekoso no hu wodi yese munim de ebesi asama aka kire so de ebesi wo aburochire nkuro no so kanka Germany belenga no me se dipa be bone nsem sei dipa be bone nsem ade ya manipa abrantie no de papa sese me so me ni ba bia dan kura antim no ewo se nchia dan ka se wa man sika bi kura meye den se dan wura be hu me mobokure se nka nya kakra de ma no se de ebe ya ontume enu nti obeka papa ya ma no okwa adwuma no no ne abrofo bi ne ko hia o ne abrofo ye adwuma okwa hia broni ba ko ne ye kama ne broni ka kire se o so me bia se betua ye ka se aban no e ma yesika abrantie fa nyansa kwan se papa se asense kura na chef aye broni ane ne ye adwuma panyin no aka kire me enti nsrew se be ya aboa me se de be ya me nso nwo beto nkakra papa ya se mo be ka ne se wo nim skrata no wo bi di afakọ ne ga ama aban ema osika se wate wo bi a fakọ ne ga ama aban ma osika enuanom moma yanka ne Ghana fo yetimu adin binom ebinom se ade akakraka we yesi obi de okrata ya adwuma na se we ne we yaba na brantia no de krata no abrew na se wonya sika kakra efe senka wo so betim because nya wo no koye adwuma no one ne koye oni sekrata na ye wo de ya enti ka bosumi bia po sebe 1000 ne bede ma no yimu 200 po sabe ma enfa ntaduani ni a mimi a wo tie me ti asem ye ni ti ka nipa no aye bone anasa aye papa se obi do krata ya adwuma asem we yesi be ma osika onu so ni ba bi obenya sika ntu ma ni sika ni bia na aye den odofo enti nko hu lawyer na asem o kan ni say abema no mfa ba bi okoye adwuma no ehodini nipa a onim no se chef na hu se ono ne be ya adwuma enuanom sa asem we na fe aduru ba bi a abrantie do so atsigina ye se odi asam no pipesia ba bi okoye adwuma broni ndi obedi na danse de ne bekọ ama sa bere no ono so sa ka de abo obi dan agitim ama otete o ha sebe owoba owoyire eso ofie binianom se wo hu Ghana suban no se wo hu Ghana suban sebe kwase yampanyina ote ya burochire ha wone de Ghana adwene na no woni tim no woti kuro ha asem abrantie ni wo kan no se woti a kire a se ne wadene yewo obi do krata ya adwuma krata no asem na asi na bibia bebom aban na ma osika a wonno wo mpam 80200 abade ma papa no onte ti bi mfirim no de onfa bi ntuatu ananiema na nti sa 1000 kra ne beka ne papa ne 200 de ma ba ma yi se bosu ni bia je fata de ani dia na aye den asem no adu lawyer ho asem we ne na me beka kire wo a wote aburochire ha se Africa mentality na modete ha ebinum akwaje mosia wo bande ne bedi o ma amanfo de interest ya hwa ya mwadwene se mo begu nipa bi ni mani mase no mo bededam kurom ha amajama ya ban mo de se mo hu se aban we de enye obi obeka kire ne se ane lawyer omekotu yesika ma lawyer mekotu yesika ma police na momu no ebere bi beso no nipa bi ni bedwane o we se bi ni nka akoku be Ghana ebi ni bedwane firi ha akọwu Ghana
Minia nipa bebre na de ka burukyire nkuro ya hodo eso edwa na kotena Ghana ewu de America bebre ye moninsam de America yenua no bebre na age mosia ewo kuro ha bentua a bede adwane abane sika bede adwane akotena Ghana bede afa homagu enti wiase we no me na bi ni tumfo eka kire me se ka kire uye nyansafo me be ka asem a kire wo ala ade a befe ni sesika oye dutam kese ni si ho na se wukoto a se si ho a ete se aduaba ebi ate ato ase ebi so tu atwia ho a wuhu ni se enya kwana ebete yato ka kire empre ho ente de wo ho no fa de da fam no na yeden de atu asoro no obete yato se wo pre ho na wo te de wo soro ni bia de akita wo no ni nyina betima ahye ni nyina betima asai amadutan na si ho no kura sa na bu asem we me ka kire banyansafo badwendwemba se obeti asemi no afa ba bi afiri sika eyedutam ukoto a de da se fa de atu asosoro emfa na wanhwe yi a de akita wo bayira de si ho no dutam so nyina behye odofo asem we da na dwene ho badwemba banyansafo bo asem ipo fashe osunwase woda wani tia sare kaka sansem no ene ensem America kire wo ne se minu ya Ghana ni a wote aburokyire kuro bi a wo so asem ya futuo na jama Berlin kuro nga ma aka kire mo se ensem ebesi enti nsem ya ma aka kire wo ne no se wote kuro nga na obi de wo krata ya adwuma na se wabu ne kwase a wo a wo so ti kuro nga woni krata wo de obi krata ya adwuma na wo sika akodi nipa no ho na nipa na ya na dwe so onfa ma wo no fra me telephone number no 01521400810 ye be kolo ya ho wo adanse e adwuma wo ko mu no wo nipa na wo ne be koye adwuma ma be hu se be no ne ye adwuma minia enkwase asam no that nonsense must stop and the sa kwase asam no a enipa bi nti aburokyire ha edi eti aburokyire ha se be de be wonyansa nti be di be nyansa ho no etuo ebetwa enti nne baabi a wo bia no ti asemi na famu abana ka kire wo nua bi se ye ba ne paadie ye ba kuro nka paadie ye ba ne paadie enti kuro na ya ba mu no ye ba ere ba akyekyere kuro ne da ho ye ba ere ba ahyehye mmara ne da ho ye ba ere ba asi kuro ya ma kuro na ye kuro enye ye ne ye ba ba kyekyere ja ma kuro enye ye ne be ne fa adwene yampanimfo ne te Ghana me be kire wade aketuwa bi hwa abranti abefa ne teacher kwadwo abema yi sese yakase nipa wo hawo pa uti hu se teacher kwadwo wo hawo efiri se sese wono akora ohunu de wonya ne ho odo a wode ma Ghana nkora abeko suku nti hwa ba bi a teacher kwadwo akopie wo de hwa no na mental wo se enano pade ne sie na paya we kusa mama na wo ha no okache se mama msume ku suku abrane so be so ku suku ana dia se no ka kire ana ngaje se won't mean that you problem sa unsumi nante what means akura no ade na mo se obeku suku but yet three man ko because e fa ye di moto twa ba en pe twa be 30 minutes me no misisi cry me na go be da man me no ya mo me no mo do pe mo de lo mo timi alo ko ana le o mo be so mo ko na wonu no na wo kosua enti he akura keto agwaku encho go ko school ati oba mabna girl child education mabna ti me bi na no so be ko school no na fe o ti me ko because e kwan na yitwa di moto ko almost 30 minutes be de ja akura we ahumeti o teacher kwadwo no odi nkora na aburo na mpanimfo na edi eno ne Ghana fo binom betu kwan abesa na edi enu nti enne wo a wo sa ha wi bi wo a wo sa titi bi no wo de fa wasam ne bra sade adanse ye wo ho no na yenko na ko kire lawyer ema wo ya munhwe se woni krata na ba bibi anseye bibi nye yie enti bibi osai so no na ne yie mu a enti anwumre yi ba bibiara wo de ame ne wa ka ne se me nua ba me nua ba ma unu ya ba mama ka kire nie
Eniema ekoso wa burekire kuro ha nipa Ghana ni dio dinia Ghana ni eno ho asem ne matu ho anamon said ya maka kire no enie eye Berlin Statanvite me wo lawyer meme nsam America no wo de wasam ne ba wo behu se nsam no odofo maka kire se ntuntuo na wotuntuo a wo se wakrabo wanhwe yi a wo bedem agawoma owuo de eye aduaba obia de da ho brɛ so abefa adi enti wuo yade o emfa nsusu obi na wo ye de wobɛkɔ enema futu semi me bekasa kira banyansafo ba dwendwemba obi hawa wakom no ebere no yaguso afeya no ya hyase ba ka kira fi nekɔ enumre no nwatwe biara eye German tam ha German tam no nwatwe obete mama ka akire ensem a yakuru kire di amanfo asaba ka kire mo se ye de hese Ghana no eniema a yakoso no wochina obi afa no njim face the country no ne ya face ye ho no ene sa ne menua ba ma bi so Sunday video bi de maame hwe abrantie bi nkwase ade a wono so na oye obi a osesa se niema na wakofa ade dade a ye de atua de say we so abonten no ye de atua gota so no atu na me menti nipa na ogina ho no ase se wa obi ayade na se wo che ne de a na nka wo se sa abrantie no onu ankasa timfa no ade ni sinika mu na ode rekoma polisifo kire se enya ne kwan so no se obi ayebone na wo che ne de a enka na wo so timfa ba ma we hwe kono se ya ade aban ya wo wia wo de ko wo wia wo de ko maso mame wo no maso ma wo so de yakwahi obi anyi ani eti wo so sa wo so te sai sa wo te sai wo sa wo frɛ no wo frɛ polisifo eni ti me kasa mena no nyanya adwuma nka ba ma no wo sa polisifo be fa no o ti mi jaya ba ma no koye pejamame dadi e da gata so no no yi adentina ese se wo be wi adenti de na yo de na ya fa de be ne nkyɛw mama ya cho wasa ya che no na tie no wan hu ne kwan so na wasa wo frɛ ma polisi be fa no ana wo yi ne na de ko ma polisifo ne nua no Ghana fo eniama bebre na ekoso se de maka kire no na eniama a ekoso no ye di sa suban ni fri Ghana na ye di adurabrochire ha enti nne aha ne manu besi me ba se abrantie bi a wodi obi krata aye adwuma na corona e baaye na adwuma na breki na abai na ma sa nipa ni sika na ba me yesra ne se papa de me di pominya o ma ni bi no ada o ma no ye nya lawyer sa sika na ono ada o kita krata agi adi no jama ya ba begina de send video e fama wunia send fama wadanfo enya futuo emfama wo wunia ba mama ka akire obi ni ma obi kire medase bye bye.